Okuapemawura, sɛnea wo din de ɔse adeɛ yɔ no, megye di sɛ wode wo nan si fam na wosi biribi a wobɛyɔ. Yɛsrɛ wo, yɛmbra di Akuapem. Okuapemawura ɔse adeɛ yɔ Kwasi Akufoɔ ɔtɔ so abiesa. Agya, ɛnnɛ asɛm a mebɛka yi, mentumi nkyerɛ wo nyansa dabiara da, ɛfiri sɛ wowɔ ahemfo ne mpanimfoɔ a wɔne wɔn bu Okuapeman. Na mmom, as a good Okuapeman ba, adeɛ a madwen ho na mede bɛto w'anim ne die mu ara. Yɛn agya, wɔtɔre site no nyinara ɛsɛe. Maintenance yɛ poor. Titiriw ne Aburi Gardens. Obi ba Ghana a, anaasɛ Ghanafo ntumi mbɔ tourist places a, wɔbɛyi Aburi Gardens afi mu. Nanso ɛnnɛ, yɛn agya, wokɔ hɔnom a, ɛne yɛ nya yiye. Biribiara asɛe wɔ hɔ. Yɛkɔ Mampɔn a, yɛsi Mampɔn na yɛhyɛ ase dua kookoo. Nanso agya, baabi a farms no wɔ no, signboard a ɛkyerɛ sɛ aha na farms no wɔ no, agya, ɛhɔ ɛso nyinaa yɛ fi. Biribi mpo nkyerɛ sɛ signboard no ni. Ɛna anka m'adwene mu no, ɛwɔ sɛ anka wohyɛ Mampɔn kuro no mu a, anaasɛ wopie mpo a, yɛnya landmarks bi, something about kookoo a ɛwɔ kuro no mu. Na obi twa mu pɔn sɛ, oh, okay, aha na kookoo hyɛ ase fifi yɛ. Yɛnni biribi saa wɔ kuro no mu, yɛn agya. Yɛn berɛ a Awuku Gua Akuapem, yese Ɔkɔmfo Anɔkye, ɛhɔ na ofi. Nso Akuapem awura, wodu kuro no mu a, yiw, ne fi wɔ hɔ. Wokɔ a, mpanyinfo bɛma wo abakɔsɛm ne mpanyinsɛm correct one. Nanso obi te kaa mu nso ɛ, obi twa mu nso ɛ, obi fa kuro no mu kɛkɛ nso ɛ. Anka m'adwene mu no, yɛnya statue bi, yɛ like yɛn brand kuro no mu, yɛn brand kuro no na obi twa mu a, wohu sɛ yiw, ampa, aha na Ɔkɔmfo Anɔkye fi. Mpo wankɔtie abakɔsɛm ne mpanyinsɛm mpo a, n'ani bɔ nneɛma bi so kɛkɛ a, ebedi adanse. Yɛwɔ fall, yɛwɔ waterfalls pii wɔ Akuapem ha. Ebi wɔ Bosom ase, ebi wɔ Aburi, Asenema, ebi kurom Akuapem. Ebi wɔ ha, nanso yɛn agya, egu hɔ kɛkɛ o. Ne deɛ mu a yɛn agya, yɛn dane yɛn akyi kakraa bi nhwɛ Kwawu. Kwawu ne Akuapem nyinaa wɔ Eastern Region. Nanso Okuapem awura, Kwawu abrande Kwawu ama ɛnɛ edu Easter a, na wo ho pere wo sɛ wobɛkɔ Kwawu akɔhwɛ nea ɛwɔ hɔ. Yɛbɔ Kwawu a, yɛn agya, nneɛma ɛba yɛ tirim ne weather, mmepɔ, greens ne forest. Yɛn agya, Okuapem awura, saa nneɛma yi nyinara yɛwɔ bi wɔ Akuapem ha. Nso Kwawufoɔ atumi abrande wɔn de no. Obi kɔmɛnte wɔn video bi ase se Kwawu no hwee ni hɔ. Nso hwee ni hɔ, me de menkɔ hɔ da. Nanso wɔabrande kuro no ama wote baabi a wobɛgye adi sɛ biribi wɔ hɔ. Wo na woseɛ sɛ hwee ni hɔ, me de menkɔ hɔ da. Okuapema wura, sɛnea wo din de ɔse adeɛ yɔ no, megye di sɛ wode wo nan si fam na wosi biribi a wobɛyɔ. Yɛsrɛ wo, yɛmbra yɛ Akuapem. Sɛnea yɛbɔ Akuapem a, efam bɛwɔ so. Yɛbɔ Akuapem a, yɛbɛhu sɛ yiw, ɔwɔ ade pa. Menkasa kwa, na mmom ade a ɛda m'akoma so a muhu sɛ ebetumi aboa Akuapem ne se, sɛ yɛyɛ yɛn afahyɛ odwira ne ohum no wie a, kuro biara yɛn de wie a, mpɛn pii no yɛwie around December, January. Yɛwie ne sei a, na anka yɛayi month baako, ebia March. Na anka Akuapem kuro nyinara from Peduase to Brekuso to Aprɛde to Abɔnse to Asenema nkuro no nyinara ahemfo ne emu mpanyinfo ne yɛn nyinara anka yɛbɛhyia wɔ faako na yɛayɛ Akuapem afahyɛ bi. Ɔno de ɛyɛ for the whole Akuapem. Na anka yɛn nyinaa yɛaba abom. Saa afahyɛ yi yɛyɛ no 2 years, 3 years, 10 years ebɛtumi ayɛ sɛnea Kwawu ayɛ Easter Kwawu Kwawu no. Ebetumi ama investors aba Akuapem. Ebetumi ama tourists, nkurɔfo bebree abɛtɔ Akuapem. Meka yi, na yɛ tourist places a madi kan abobɔ so no, na yɛabrande no. Enti saa afahyɛ yi mpo, yɛbɛtumi asɛle yɛn ho ama amanfo. Mentumi nkyerɛ wo nyansa da sɛnea medi kan kaeɛ no, na mmom eyi na madwen ho. Mesrɛ wo, kasa a mekaeɛ no, m'ano fom wɔ baabi a, momfa nkyɛ me. Me na ɔngbɛ paa. Metwu Awusu, metwu Adukurom, mefiri Adukurom Akuapem, Nifa Division. Okuapeman, ɔse adeɛ yɔ, me gye wo di. Okuapeman, ɔse adeɛ yɔ, Kwasi Akuffo a ɔtɔ so abiesa, ɔhene, me sɔ wo gyi. Bɔtɔko na ɛne, me na ɔngbɛn.